Ebusiafo ya mo bibi akwa ba ediba Attention TV so munim sa Attention TV de yaba na yaba ya de binam enaso ya de bi apa de biara da ya kwa ya bi ba enaso bisa me se amansanche me den na odi apa na na de media brown ay update a just mo be kaya etefo be kaya Abesim just abrante bia na ono de ne fridge a wato esi ho no ono onfa mobre bia te se nka fridge wo be bia manfo fridge na eduane ne enyama ba enyama ahihye mu ene nsan na ahihye mu na kyese ono de onpane sa ono de ne se obeku nipa na wotwitwa nipa ade ahyem na enomo ena koba ne se oku nkwala bia na kyese yehwehwe nkwala na yesusu se sa ani nkwala nyina no aya abrante ena waye de woku omo na abra asem ne beto odwa no a police for ebomodin bia etebere abrante okopie mu onwa kache kyese ebi mu kire se abrante so owo amakache so onnu akache kyese abrante ebi mu kire se sisi an hu na kese a waye no kyese waye kese fine waye kama na niatie ni nyina se abrante no wa bra na okopie mu ewo aban kukumu na anase bibisa no na onya lawyer na endei abeto dwa se afei ena abrewa eyi poma kwan mu a abrante no enya lawyer kyese obekọ asitena na court eno no akodi na se ebubo na court de awose wode manu no anasa na so twen awose oje no na ya de amano mepacho yenkwe ne enkohwehwe sene ensam ne bi ekoye enne adanse omode baaye eye pictures a eye ebra omukuru abrante ne dem ye Richard apia dem ho no fridge na esi ho niema na ewom bra ko fi pictures ne bia enye se enam no twetwa no nko adigu fridge ba akomo oye duane edi na bi ka ese the same fridge nim ninsu a wato bottle water ene ade ese the same fridge mu enti one ade ne na eda a okoba obebie na wayi nsu anom enti akra onya no wo he ne kun no akwala we ye ono ana damfo pa ne twetwe mutwa one no a na wo ho akwala no kun no 2 weeks na ya hwehwe akwala no ono a Richard apia no ekwa akwala ne papa fie no aka chen so mini madam fo bi adwuma radio station bi wa ha yenko ya announcement no anso na eku akwala na twitwa akwala ne na nti abrante we na mu yesu abodam no ho no dam ne de yesese de akwa ne de wabo obi abodam se ye de ade se fridge men say nti na duane o enam na obetwitwa obi na de asem se ensay na wo bodam ne nsuo to a wadwane akopɛ yase ahyeda wo bodam ne nsuo na oyede ne hu se nsuo to nti ba ko akwala we de na watwe mienu oyiraaye e ma ye announcement radio station railway film announcement nyina na onu ankasa ka lead team no my ekọ onu a oni akwala ne papa na ko ba bia enti 2 weeks time no so ya hwa akwala na abusiamfo abamabu enti onu a ne nua ketewa na oda ho a afi na no wakunu no okofa ne fifie ka kye ne papa se wato emu ene ne nua na kwa akodi oso odi akwala ne kodu ye wate emu no wo table so a wo mu di TV na o hwe na TV ne man command se onku ne nua no ne maami ni ho na ne maami frɛ bisa sɛ akwala na wie wa ma na aduane de no so Richard abefa unuane de ne kɔ no sɛ hey me ba na ade na ma Richard na sɛ by this time de wa funeral ampa wo di mirika kodu fie on so na sɛ akwala na wa funeral da ho nti ene ya committee nti om these pictures e ba court be di adanse enkwala ne ntade no de hye ne so ne fom ne nyina ne mpabɔ oroya ɔyɛ na adwen san kɔ bɛhye nti ene pictures ntade a wo yi kyerɛ nyina na hu sɛ ya hyehye emu kakra kyese owadwen so etumi de hye or destroy evidence first one no wo hwe ye committee animu ye case ne kwaso na o kire se adwen ne ka kire ne se first one okuni wi a ompai ne mu na onyi ne nso ne nyina mfa nwu ade mu o kire ye ekotutu ne dan na chi e de gu ho sie ye nti eno de okotu fom sie ti nam body full body no e no twitwa ne kakra o de hye fridge no but we no afi na waku awie nti owie ya ade ne down for betinity nam no ma hu so obi ye recipe bi wa ha ose unya eno ne pepper soup na fe unya eye adonko atadwe eye ose dem ose adonko den obi na ye recipe bi asa no ma mi hwe ni din no ma oni ni ko ha okreke we no so ose this meat pa for pepper soup I swear with adonko den at aiden ose with adonko atadwe be ye fine pa jai kura ama no ribi Bako fi ochre say onu ankasa but hwe evidence on present ye ne dia no on rebi watwitwa keke anyfe doctors ne kire say
de bɛka kyerɛ ne sɛ ɔnyɛ no ɛna ɔyɛ owia na n'ani so ate no nti na me no kasa de ne nyinaa ɛbaa a yɛbisa no sɛ ɔbɛka sɛ obibi ɔbɛka ɔkyerɛ sɛ oni bibi ɔbɛka nti yɛakɔmiti ne sɛ ɔnkɔ stand trial ɛwɔ high court anyame yɛ adoma August 16 ɛna ɔbɛkɔ na ne lawyer no kyerɛ sɛ asat now obi ntimi nkasa aberanteɛ no ɔyɛ guilty ɔno di bɔne because afei ne yɛde ne kɔ high court ma high court akɔ start asɛm nti asɛm no 2021 no afei ne afei na yɛde na busuafo aba ne wɔfa ɛna yɛ a ɔtae di akyire ba ne wɔfa nko a ɔmde ne kɔ psychiatric hospital kora ne wɔfa ne sɛ onnim ne sɛ no adwene no nyɛ ne wɔfa sɛ onnim ɔmu nim na ɔbɛka ɔkaayɛ ɛkyerɛ doctorfoɔ no kora sɛ ɛbere bi ɔkye ne papa hyɛ dɛm ɛtwa agya to mu ntiatia mu a ɛna ɔmo teeɛ a ɔmo kɔboa ne papa no ɔsɛ ɔmu nim sɛ aberanteɛ no ɔwɔ saa adwene mu yare na sɛ wokɔba polisifoɔ amane a wei sɛbi ɔyɛ bɔdanfoɔ sɛbi n'adwene ɔwɔ adwene mu yare ɛna efie no so asɛ obiara ato ne pɛ ahwi ɛpaakyɛw wankasa wahu na mebisa sɛ deɛ ba ade pa na ɛbɛka nipa na nipa atumi ahwɛ ne nyanko nipa na wɔtwitwa nipa na wɔku nipa na ɔde ahyɛ fridge mu ɛpaakyɛw yɛsusu o na mbom court nkan deɛ so far as a court improving sɛ ɔyɛ guilty ne deɛ ɔntumi ɛngyina so ɛnka sɛ ɔno ɛna ɔyɛɛyɛ nti mpaakyɛw yɛmfa yɛ comment mmra ɛwɔ comment section hɔ ɛma ɔremfi sɛ wobɛtype wo comment ɛde aba na wopia share na wama afoforo so ɛhu ne ɛkɔ medin ɛde amansan kyea me Akwasi Mensa